Nano Madaroma, Yamamunina, Makwa Baba, Nyansapo Kasamfonyini so. Efrifia dano ne yasomwa bepemone nananumwe mama mreye wai esan se krobia sante kotokonhene ne dehye da sebro sai bonso a otosomienu bretu opiesia sante mampong ehene matwa nananum nsiedo ne senti ya bom ho amane atom nkra frifia da ebepemne ene eyebojaye ene yede twato enti yewura sante hene ne natena nkonya befra sante mantemo abepiemu wa sante mampong na wa behwe ne de hye ne achi atwato na afei enumu no nananom akwa yenso ya ahodo na amane ahodo wo nyina da watumi ede ato aso ene hye no nso se nananom aka ma yate se anwumre no nwotwe na wobia hye ne dem asante mampon hasan se amamre ne amane esefata ebekoso ene adwumadi ahodo a ebekoso no nso ye de ho amane ebomo enche nana ajakuma difie ya oye asante mampong manhima wane natena nkonya ebeba na womo aba betena se afei nananom abrempon nananom amanhene ye Otumfuo se etu abebio wane na sante man dom ahodo a wodo wo mu fra sante mantem ba sante mampong hade ese wani sasa me kakyerɛw na ansana na ahima ebeba no anasa ansana na ajakuma difie oba be fra dwa no se asante mampong manhima no nananom bi baaye eba be fra dwa no ena wo firi mu ekoye entintantam so enrada yede ahemfo no de atu dwa bobo ya babesi afi sanso na yede nananom ahema wo mo aba asante mampong wo mo abetena dwa no so asante mampong manhema nom yede wo mo so tu dwa afi apema ahansia adiosia ekosi afi apema ahansia adiokono 1960 to 1660 to 1690 na nana ajakuma difie konto ya odikan ono na ba dwa no so se asante mampong manhema afi nana adoma so baaye afi apem ahansia adiokono kosi afi apem ahanso adiono 1690 to 1720 afi nana brago domfe ya odikan so baaye 1720 to 1740 nana abna saka enso eba ya afi apem ahanso aduanan kosi afi apem ahanso adiosia 1740 to 1760 enu akire no abusia nana ayewa dankwa ono so baaye 1760 to 1778 nana ajakuma difie ya otoso mienu ebaaye afi apema hanso adioson kono kosi afi apema hanwotwe ene aduono nana no mwe nana akua anochewa afi apem ahanwotwe aduono ekosi afi apem ahanwotwe aduonum 1820 to 1850 enu akire no nana kosia atia 1850 to 1876 nana ya bramo wo 1876 kosi 1902 afi nana masewa akotonso ba edwa so afi apem ahankono ene mienu kosi afi apem ahankono aduonu mienu 1902 to 1922 nana afia sapon so ba ye afi apem ahankono aduasa ensia ekosi afi apem ahankono aduasa enum sanso ananana afia sapon enso ba ye afi apem ahankono aduonu mienu 1922 to 1935 nana brago domfe ye otosum ye no so baaye ana afi nana ya echa afi apem ahankron aduanum baako ekosi afi apem ahankron aduokono baako 1951 to 1991 enu akire no na abusia asante mampong manhema wote soe nana ajakuma difie ye otosum yenu ono so befra adwane fra afimpinu 2000 ebepem sabre ene wote ayikata so wato abese no sanse ne banimpong bretu opiesie da sebre osai bonsu ye otosum yenu asante mampong manhene ene nei wafra ne ntoma ne tenten so nti abusua ye wa ha hye so se ne eye bojaye enne ye boja ye nti Nyansapo amamra ne amane ahodo a ebekoso fie ho abontene amampanimfo mahemfo ekukudam etitiro ne ne ntina chochowuro ne abrempon abebo anan aba ne dwumadie no ase no ohwe machi dom a ewa ha na wohwe dom so a yewura santehene ede wo mu fra santemantem mo ba abusua na se wani sese okakire ya wa han de ye twen ye gibre na ya twen de ote okra wura ne bra wura ngoma so okontonkro wi abo brimbirim santehene oyukupi esia santeman nyina wura anche odene onyam ebeba dwumadie ase medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo na waje so se yesane no badwembem yadamase bro
Wasiano. You radama, Udi. You're from a river for another dankwa. For mine, you for him a peposo. Yeah, you ran my father, Mafa, and he said, You must yato Santino, Ebano, no cranie, Ubetimia Kabibika Cratcha Yafa. Send that yes, a nibrism, what is it? I just say, You rat, not for me. Obamun so a peposo mine, Nikunu, Mampong, not just say, Ye Dikuna. And this episode, who sabe possible, Nana Sitcher, no. Yeah, and I didn't so and I said, Be Bisson Cobain, and I hear him where you couldn't hear. I'm a near brain. I just said, never by a banana bresso. So we'll be a kunda from the ultimate manner, Sabe, Omatutum Papa, so a mamma quanso, the Ebani Dicuna, and the Adeba. You're Yabeja on Pempre now, Montanasa, Yabam Yadikomoye, Madame Audini, only before another unqua. Yeah, but that's a bit. Nyansapo Tv so no yagusu edi nkomo beposo manhene ena wone natena konwa eduru ha beposo manhene eti ena amamna ne amane de ebuburuja abekosamu etachire ene se beposo manhene ne yire na da fam ene beposo manhene ne yire na da fam ne eti ene wodi kuna ne ni abre yie papa ne ni abre ya enye asamketwa eti nananom yemamu nyina mo akwaba abusha ene yesu amamra ni amane hodo a ene yepese yesu ewo ye fidi yesu no edo so yie papa enti ehu behia se yebedi nkomo yewra mayemu akwaba bejosu ebu yenyo nti yasa be poso man hene ne yire yie no obe wada ma kire mu kakra kire ye oba ni kuru yie enya ne yire yie oba ni kuru ayi na amamra ni amane akwanso no be poso ni kuru ni nana Mampong hene ede mbe kuru aye men kuru tie ne ye aye ni men kuru na ebra be poso free atem eba no wa mu be fie apa na omuduru apa no nana apa hene aware oba na oka wo mkono aduti nana Mampong hene so ne wofa ade nana apa hene okoso oka kosra no okoto se ababa wa no wofe ena ne wofa ka kire nse o matobo abaru mafira no asanti mu no ye ka se bema abra oba ete se wafa yafunu anu so wofa ena se owo oba meware owo ye no ko wo bema anu ni nana apori owo bema no so owo bema kura oye me meyire enti se be paso wo te se ni kunu ene nana Mampong wa asitere no aye amamre ni amane akwanso o ka se owo oba obewa no owo bema no se kura oye me meyire you read that's it we see amamre ye bodin se abontem ne bawura ye ntimi ntiti me sanse asante kai na asante ewo sagidie no se bra bia sabaye na fe abontem se ye wura asante hire mabasamu ayemre adawuru meburu pe wobi mo maboa me komu na fe na bawura osemi nua me so pachi na maboa wa ma yato wo mo so wure eno nenne asante nchichire ye nyina da abontem ne bawura egina wo mo so enti ena mamra ni amane akwaso se wo huru se wo mo nambomu a wotimu enye ena wo ba odi ebakudi no mo bisu dia eno so nyeye nananom yamamu nyina mo kwaba abontem ane bawura nananom yamamu kwaba ebru mo yasama mo kwaba ebe Nyansapo kasamfonyini so se mekasa ya wo muchia miensa wa santemamu a woyi kwabere Kenya se hema fremu enyeye de ote abunu ti abedie dudu obiribie wona wo abrempon ne adehepon enti asantemamu de nkokofu mahima ya hunu so waba afeni mahini si anamu aba na hu behia se kwabere Kenya se hema na hima ya mwakwaba apombo kode yesu Addo ene dwumadie mafade na danso enya asem keto ye ni abere asantemamu dwumudin asantema de se wa wonim se ye de ye ho ye yanhye obi ase o ye de ye ho ye ni ho no ma Ghana kola ni ho asantema ni ho a Ghana eni ho enti ye de ye ho ya kane ya fidie so bochia miensa kokofu asante hima ene kwabere wada ma se meka eye no kola trodo ye bochia miensa eye kumase na asante hima na akwadu yadom otoso miensa oni pepiesie ansa na kokofu aye menu
Kenya say any mansa. Catch it no. Ewura de mi tirim de ya mi dewu. Ya wura kora nim say mi tirim ode. Santa he na wote kokko so. Wonim say Kenya say ma tirim ye ne de ba. When crafo bi hu anu amu. Na ye wu. Say wo ya da kora wontimi nka ho. Piao. Abusia maka kiro say na sa wo hwehwe asanteman a abedi mampong. Eti bra na befa. Na nti nananom atena konya. Eba. Nana chiame wa ha. Aya asante ma chiame. Chiame hene so hema. Piao. Asantefo. Ye de na yanyam biem. De mo de beye mo ho bia na aye fe. De mo nte sa manfo osua ye. Omu osua ye. Enkrafo nyina aba ne. Omu osua ye. Omu osua ye pro mo nto ye. Eni nte ni bebrebe yo. Bibia be ye. Abusia ya manananom nyina kwa aba. Nti nananom tenase a ye beba bedin komo ankasa. Ya nanom tenase a ye beba na ya bedin komo ankasa. Sampa. Nananom afri sampa. Ana sabre wo modru ha. Odene ho jafra. Yewra ye mo akwa bebru. De otia bru tia bedie. Okoton kro wi abobrimbrem. Eya wa ena maka kira mo sa asante Mampong ha. Wa woni mama mrebra besua. Se woni mo so abesua bi ka ho. Ye manananom nyina kwa ba. Abusua mamra ni amane kwa so. Ana yade esomo. Enti se woni mama mrebro. Mesi ene se wo hwehwe kumase. Wo hwehwe asanteman a abedi Mampong. Se wo pese wo hunu asanteman. Wo hwehwe kumase a mesi abedi Mampong. Abedi asantema posa se odene ho jafra sampa nyina wura otia protia bedie opata pen etira sodaye yamwakwa bebru nana bafo owusu bediako asante achem domiabra nananom enyina to abese no esan said that sebro sebo so tosum yenu asante Mampong hene bretu opiesie yewra asante hene ne de shepon na fra ne tuma ne tenten so enti sene nana bafo na ni bra nyina yese wojam amamra ni amane kwan so na wo hwe no amamra ani amane kwan so na etwaguo no pia yamanananum nyina kwaba edam ase aburu da wase atan Abusia yamamanyira makwa babiem sabre berema safo twene bu akodua eye kumawu man hene muhwa enema hodo ekoso no a nokra eye premsan wo mo abakurom premsan wo mo abaye premsan wo mo kira mamra ne amane berema twene bu akodua ana sabre ohene aduru ha wone natena konya edi amamra ne amane kwan so wo ba doti ye ayada sebre osei bonsu na amamra ne amane ebe fantuma pefre sanse kumawu man hene bema twene bu akodua adasame amamra ne amane ene woni gusu a wo hwe no etim prempren yi kire sa nokra mamamra de wo kwatia na ekamia yese wo mpese wo besua eti yamanananum nyina kwaba bema twene bu akodua okotonkro wi abobrimbrem dom brafo wo kura dom fradom kodom wono na yensuranko opatapen etire sodaye atofokasi otompempemankoma kumawu manhene bema twene bu akodua pem sign no won sensuo mu ansan waham nananom yedemo bo na yedemo soko esanse di otikra wura ne brawura ngoma so di otiabunu ti abedie ne dehia kumawu manhene bema twene bu akodua ena sabre wone na tena nkonya amamra ne amane akwa so wo mo aduru ene doti ye twato no ase eti yamanananom nyina papa eba ene dwumadie no ase
Ene asante Mampong Appiah ebedwa sansa emprempren enkransa manhene oye Otumfuo ne ba panyini enkransa manhene nana kwambafo ebra na ohene wo soaye ne yekonkransa na wutumi hunu se ne nkasa yemu no ekira mamre ne amane enti sa asante dia wode ye ne ana de asem asante wode ye ne ana de asem de otekra wura ne bra wura ngoma so Otumfuo se tu abebio ne ba panin ene nkransa manhene ena sabre waduru hei enti yama yewuranom akwaba nana kwambafo ampa nokre se asante amamre ena etwaguo no asante amamre na etwaguo no nananom yama munyina mu akwaba eba asante Mampong da sebro sebo so tosomie no ne doti ye ede etwato nie enti amanhene ne abrempon de wo mo beba pa ebrembre yan kransa manhene nana kwambafo dudu obiribie e tira soda ye opata pen wono ana aduru ha kira se ode nani onyam ebe nna nsu dwumadie na se Onene manhene na aba Otumfuo ne yiri ne mpon no esan se bre bi atwam na ye konkransa ekọ ye kokọ ye yibrane ko ye yikase na nkransa manhene wogina mu oye ntoto ya hodo nyina da eno na amamre ne amane afantoma pafra ene isa oba nkransa ne manhema ahofefo ododo obiribie ahofefo dansa so wona wo abrempon ne adehepon kontokro wi abobrimbrim no ene one ne manhene aba ne ma wonyina kwaba eba asante Mampong da sebre wo sebo so to so ye no ne doti ye de twato ye de yaso mu frifiada eti nananom amaba yamamu akwaba dan nananom manson kwanta manhene ne sia namu ana fei manson kwanta manhema na nabrasika wo mu na duru han premprei da sebre wo sebo so ne doti ye twato no ye de asomo enti amamre ani amane akwan so no manson kwanta manhema na nabrasika ahofafo duduro bribie atofokase awoto pempem ankoma ono na wo abrempon ne adehepon ebrempre ide waduru ha one manson kwanta manhene si anamu ena wo mo bada sebre wo sebonsu ye otosomienu ne doti ye atwato de atwato nie enti se yewra sante hene baba dia na wasa manhene ni nyina ne amanhema so ba ansa na de ote abuno ti abedi ate kokoso asante nyine watumi abadwumadi yi ase eti brebre manson kwanta de hye nyina da yama mu nyina mu akwaba na nabrasike ya mu akwaba ebru nana no mabahima ya santoa nana ya santoa edweso manhema wone edweso manhene ne nsia namu nana bobie ansa ana wamu aduru ha amamra ne amane akwaso no etwaguo eti nana no mwe yasomu abru yasomu atan nana edweso manhene ne nsia namu nana edweso manhene ensia namu one okuatuo ene obabesia wodi tuo si ne koko na wato ne sebema nana ya santoa wonwire ehene wono ana ababesi edwoso manhene mensia na mu ene nana nom sa wo ya afade no a obi a wo babia senya brisia na ye kobene esanse asanteman bretu opiesie da sebro sebonsu
ene ne wafra ne ntoma ne tentenso ti nananom abanyina ni ase ata kokwa wa wo ato abese no yama nananom akwaba yama munyina mo akwaba ebe ne doti ye nase asante achim obogu man hema ene na tena nkonya nana afia poku otosum yenu asante achim obogu man hema ena nananom atena nkonya metitire ne enintire abrempon chidom ene yensia na mu enne asante achim obogu man hema ena sabre nana afia poku a otosum yenu one na tena nkonya nene omaduru ha mese na nananom nyina to abese no esanse Piletu opiesie da sebre osebonsu ya otasumie no ono anane wo fe ne to ne teto so a nana asante achimo bogu wo mu aduru he nana asuo nyino hene nana achira kwajan sabre one na tena nkonya enso aduru ha nkonya fie so nananom kontire nyina nananom kontire fo nyina kontire fakuo ana aduru hayi amamra ni amane kwaso no amanhene aba abrempon aba kontire fakuo so aduru ha nananom we yama wo nyina kwa aba eti se wo hunu fakuo no a kwanwoma aka ho ana nana trade hene ese no fata no ampa mesi asante ade hye de emsa hene ese wo ne anyonyam a wontumi ne bi esanse ahefo a abena dwumadie yase no wutimi ho sampa wa mu gina brane kwanwoma hene ene kontire fakuo ene aduru ha prepre wa mo eda mamre ene amane adi akyere yama wa mu nyina kwaba nananom sabre asuo nyuhene ono su ye kontire fo nyina na sabre wa mu aduru hai nokura amamra ni amane asafata sanso ana amatbare ana kwama asuo nyuhene amache bare ana kwangoma sanso
Abusia yamamu nyina mu akwa babio. Esaba Nyansapo kasamfonyini so. Efrifia da bepem ne. Ya somwa ne nyina ne se da sebro se bonso otosum yenu. Asante Mampong manhene. Ene wafra ne ntoma ne tenten so. Enti dotiye da etwato. Ena nananom eti wo hunu se de ote abunu te abedi akontonkro wi abobrimbirim. Moyuku PSA asante mawura ono so adru ha. Esanse amamre ne amane akwanso no ewo se wo behwe ne dehye ne achi atwato na afei nananom amamre wo ho nyina da wo mo eyeto aso na anadweyi yekọ ekokora yewura yaka no yefidie so aboho dawuro ntenten fidie so se nananom kire se ne no nwotwe bodam ni kura yehu na bontere enti yenhye nonso nananom oti abunu ti abedie de oti krawre ene brawre nwoma so se wo hwe ntentensuo mu a na utumi hunu se yewura de oti abunu ti abedie okontonkro wi abobrimbirim yewura santehene oyuko PSA asante mawura ena sabre wadru hei enti amamre ne amane akwanso no nananom na etwa se eniema hodo a nananom woso mu de gu akwan mu ema bebia koso awie wano ye pepepe no wo mu de gu akwan sabre samanka ena edi animu yaka ho asem a kire mo da se sa hahan ya na nwura yi ya eso obi no se obi wani boni bi anasempo o nipa bonfo bi a won de oba betwam o edi na nyambra asem no nananom ebema no konkomoa aboni tiri so ene yewura waduru asante Mampong Nyansapo TV so ni amamra hodo a yeyam yahwefo ne se yebepensem ahinte firibunu na ensem yi ebi ne nananom a abedi Mampong akonya no ekoro ebi a wonim bi menso menya bi ene yenka momwe na yensua de enso emom nana obiri yebo a ne penso no mekire Appiah pem ahansia aduosia anase Appiah pem ahansia de kosi Appiah pem ahansia aduasa 1630 na nana asiama guahia ena obedi asante Mampong hene afenu akire no nana baafo antiedu enso by 1639 ekosi nebra eso ye ni nyina na ye nana obiri yabo a ena na ye sante hene afei nana kwachi panyini enso eba betoa so efri 1660 ekosi 1676 nana amani Mampong eno so eye 1676 ekosi 1690 na ye nana oseitutu ya wodi kan ona na ye asante ehene afei de otoso eye nana obiri amantuo na nana obiri nana boahen anantuo Appiah pem ahansia aduokono ekosi Appiah pem ahansia aduokono so
1690 to 1697 afei de otoso eye Nana Appiah Moapenin 1699 ekosi 1735 na Nana Osei Tutu ye odikan ena afei Nana Opokuware odikan so ebeto aso sesanteho de odi ho ye Nana Atakora Penin 1735 kosi 1750 na Nana Opokuware ye odikan ena na ye santeho ono so eba bidi adwane bi afei Nana Asom Jima Penemu ono so eye 1750 kosi 1754 Nana kusi wabu adum ena na teso sabre enti se woba asante Mampong ahini mu na Nana Asom Jima Penemu ono so ebedibe afei Nana Safo Kantanka 1755 kosi 1765 Nana kusi wabu adum na ya asante ehene na ono so edi subi se asante Mampong Nana Pepra Esiase ono so eye 1765 kokosi 1770 Nana ose kwadwo na sabre no ya asante hene Nana Atakora Kwame 1770 kosi 1777 abusia emfie no yebebo bi brofo na yabobi so asante kasa sanse edoso yenti madam a wogebre na atasemo na nso waboaye wo nchire mo sabre no na ose kwadwo ena esan so ediso mekire Nana Pepra Esiase sabre na ose kwadwo ena ediso afenu akire no afia pem ahanson edioson edikosi afia pem ahanson edioson 1770 to 1777 aye Nana Atakora Kwame afei Nana Owusu Sechirepenin aye 1777 kokosi 1796 Nana Osei Kwadwokoro ya ena no ye santehene afei Nana Safo yawo enso bedi adwanom afia pem ahanson ediokonsia kosi afia pem ahanwotwe ne nwotwe 1796 kosi 188 Nana Opoku Fofie ono na ye asante asante hino afei Nana Atakora Kwaku enso aye 1808 ekokosi 1826 Nana Osei Kwadwo esibebonsu Osei Kwame esibebonsu ena afei Nana Osei yawo akoto sabre no na ebeto aso se asante hino eno akire no Nana Atakora Kwaku ono so beto aso free afia pem ahanwotwe ne nwotwe kosi afia pem ahanwotwe ne aduonu ensia 1808 kosi 1826 Nana Osei Kwame esibe na ono so ete yakonya no so sesante ho Nana oduro frichi afia pem ahanwotwe aduonu ensia aduonu ensia kosi afia pem ahanwotwe aduasa 1826 kosi 1830 na no so Nana Osei yawo akoto Nana oteso sesante ho Nana no menu akire no Nana Abunyanwa Kwadwo ono so betena so sasante Mampong hene afia pem ahanwotwe aduasa ekosi afia pem ahanwotwe aduasa ba no se odi afi emu eno babedi ye sabre no na Nana Osei yawo akoto ene da so teso se asante hene ebro Osei yawo Nana Osei yawo akoto da so teso se asante hene no Nana oduro frichi enso ebaye na ono so eba bedi free afia pem ahanwotwe aduasa ba konkosi afia pem ahanwotwe adusia na chese wei eye enfie aduonu enkuru 29 years eno ono so babeto aso eno akire no Nana Kwame Jima enso ebaye adeshima ma afei Nana Kwabena Dwomo afia pem ahanwotwe adusia 1860 kosi 1880 sabre no na Nana Kofi Kakari ene Nana Mensa Bonsu eno yebra na Nana Kwaku di odikan aba cross santehene ena wonso mienu eba ye makuru be yiko sanse Nana no ba Nana no ko Nana no ba eno akire no Nana Atakora Kwaku otoso mienu enso by 1880 bepim 1883 eno na Nana Mensa Bonsu na ye santehene afei Nana Osei Bonsu odikan ba ye afia pem ahanwotwe aduowotwe nyensa kosi afia pem ahanwotwe aduowotwe nyensa no ite se wedi afinimu a na saabere Nana Mensa Bonsu ene te aduano so sesante hino ono so baaye Nana Kwame Adwetewa ono so afia pem ahanwotwe aduowotwe nyensa kosi afia pem ahanwotwe aduowotwe enum 1883 kosi 1885
nana mensa bonsu no te so na nche na nana kwaku di otoso mienu enso eba ye afa free bra nana kwaku di otoso mienu eba ye eba bedi so no eno ya afi apem ahanwotwe adiosia ene afi apem ahanwotwe adio wotwe enso 1886 kosi 1887 afei 1887 kosi 1888 na Asante Mampong hene ano wo mote so eye nana yaw wache na afei nana owusu sechere ya otoso mienu wo mu ne di adwa no anaso wo mote aso Asante Mampong hene no efiri afi apem ahanwotwe adio wotwe ensia 1886 kosi 1887 no ye nana yaw wache ana afei efiri 87 no so kosi 88 eye nana owusu sechere otoso mienu afei nana Kwame Appiah Osochi nana Kwame Appiah Osochi ono so ebetena adwa no so Asante Mampong hene 1888 kosi 1896 afi apem ahanwotwe adio watwe nwotwe ekosi afi apem ahanwotwe adio kunsia sabre no na nana prempe ye odikan ena Asante hene afei nana prempe odikan eto aso biem saa ne mpre nan so mpre nan ye Asante Mampong adwa no toye no nana owusu sechere toso mienu ebaye eno eya afi apem ahanwotwe adio kono ensia kosi afi apem ahankono nenum 1896 kosi 1905 nana Osaibonso a modikan afi apem ahankono enenum kosi afi apem ahankono ne aduasa baako enso betena aso bi nana Kwakudua afi apem ahankono aduasa baako ekosi afi apem ahankono aduasa num ne nyina na nana prempe odikan ene di so Asante hene afi de atwa to nana prempe a odikan na memuomu Asante hene no eye nana Kwakudua eno ya afi apem ahankono aduasa baako kosi afi apem ahankono ene naduasa enu nana owusu sechere abunyanwa enso ebaye empanimfo ne amamre mu kire se aya na nananom kɔ no o masan aba eti so hunu se din no abo atoso mienu ana ne mprensa so a na nye se ya anofom na emom nananom abetena adwa no so wondi a ode betena so sa Asante Mampong hene no ena ye bo kire we eti nana owusu sechere abunyanwa afi apem ahankono aduasa num no wodi ya kosi afi apem ahankono aduonum baako na kire se emfie dunum de wodi buruye sabra no nana prempe otoso mienu ena ye Asante hene ya wote adwa so na nasafo kantanka otoso mienu so baaye afi apem ahankono aduonum baako kosi afi apem ahankono aduonum nwotwe emfie nson ena nso bediye ne nyina na ye nana prempe otoso mienu na ne de hene afi ansa na nana prempe otoso mienu bekoro se Asante hene ama nana opoku wari otoso mienu aba no na ye nana kwabra dwomo ye otoso mienu ena afi nana atakora amani ampong ye otoso mienu eno eya afi apem ahankono aduonum enwotwe ekosi afi apem ahankono aduosiansia nana kwabra dwomo otoso mienu ebedi so sa Asante Mampong hene afi nana atakora so de ne ya afi apem ahankono aduosia enso ekosi afi apem ahankono aduowotwe enso enumuo na nana opokuware ebaye se Asante hene nana opokuware otoso mienu ave nana opokuware ya otoso mienu ansana ye Otumfuo se tu abebio eba no na Asante Mampong akonya no de wodi so eye nana akuamoa boaten abebio nana akuamoa boaten abebio eno ya afi apem ahankono aduowotwe nso ena afi wodi kosi afi apem ahankono aduokono enu 1987 kosi 1995
ɛno ɛyɛ nana opoku awioto so mienu sabre no ɔno ɛna na ɛyɛ santehene ewie sabre yi nananom a atwa ahyia ha na ɛto abese no enyina ɛyɛ dasebre ɔsɛi bonsu yɛ ɔto so mienu wɔfra ne ntoma ne tenten so nana kwakuro enti wanom ne dadibua no prɛko ɛnom wo no wodi emfie no anase Appiah pema hankuna diokunu ensia 1996 ɛna ɔbɛtena adwa no so ɛbɛpem ɛnɛda yi a yewura menche yebegya no kwan yenya no kwan yi de ɔno a neguso a ɛyɛ asante mampong ehene enti ebre semu no sɛ nananom yɛ amane ne amane ahodo ne yegya no kwan a na afei de nyansapo yɛtemi agyina yɛ fidie so akasɛ yewura da sebro sebonsu yɛ ɔtosom yɛ no breto piesi asante mampong de hye wato nananom ensedu ama ɔkɔkora na mprempren ya de ɔte abunu ti abedie ɔkɔgye aman sɛ tumbo di mu awisi o Otumfuo sɛ tu abebio santeman wura saa bre de wɔnom ɛna te so sɛ santehene eti ne de hye ɛna ato nananom ensie be amamra ne amane kwa so obeye ne nyina wie na afei yɛtumi agyebrɛ na afei yɛtoa so
Abusia yesama mu nyina mu akwa babio Nyansapo TV so ni agye yewura baba aba de na beduru amani Mampong Deba grounds no kreni ehu behia sa yewura santehene obekwa kohwe ne de hye ne achi atwato na amane bi e wo ho no waye se sabre woni nananom atena konwa ene domo a efiri asante mantemu aba asante Mampong ha ewura mu a no mo kohwe yewura da sebre ne ne achi a etwato
Abusua mprempren nananom amanhene ene nananom abrempon a wo mu fra chichi ne benche baaye atenase wo mu atenase dia na dwumadie ne nyesa afa ne yebɛhyɛ ase ye frase nanso ne pompon so no ankasa no ɛhɔ ɛna aduru be kyerɛ sɛ wo mu wura Otumfuo Osaitutu abebio na ne monyam ne sunsumu akata wo mu akyiritie ne dwumadie ne bɛyɛ krabɛhɛ enti Nyansapo ho na wo mu atenase yakene ya franso
Yeah, bro. Yes.
And
ejebo ejeba nananom ene ahwefo ejanya bedru me kire se esomo a yesom mu firi fiada ewa Asante Mampong ha bretu opiesie da sebro sebu nso otosom yenu atwa nananom nse do a yede ho dotiye asom nenan ni no aha ne brema kwan ne nyansapo yede ni nyina asie ahwefo ye domo bru isanse mo ne yatene nenan ni penifo ahodo ba yiyo yase aban mu penifo efiri fiada ebepim sabre nyina da yede asom Asasi su kasa poko
weko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ya fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame